Mami. Mami. Aden. Hey. Aden wo betupuni. Mami aden. How do I say? Mami, ekuya wa ye oden. A wo hye no papa ne so wabonti. Aden. Obehye de mu din se de wo nya hwe. Mami de be pa na wo je fi akola no. Aden, wa ye oden. Mami, unim so ye obi ba na. Aden wa ye oden. So be bo obi a me na wo ba ne me na se obo me. Wa ye oden. Ana wo didi watem. Ana so abefia no abekaka sa nya bi a kire wana. Mami, so people no di e na wo hye dem se de wo nya hwe. Na nim so obi ehu. Na unim se obi ehu. Aden. Adan ka me pia me fa me sangu metem obana. Mami me se aden di be no ye won chance obo no. Oya oden. E de na oye me amebo. O mebo no na wo gina he. Mami mi se mi hu. Obo no mi hu sa obo no. Aden. Boni be pa no de aye. Se bi ko hu no didi watem kura. Ka babo boni sa. Unim so no so ye obi ba. Obi hwan ba. Ya abodom ba. Ah. Na ye kasa wase onu ye obi ba. Obi ba te se ne obi a minnim ni bi ba. Ya abodom a minnim ne ba. Ya abodom a minnim ne sama fade ye a wo me hu eba. Wo so de aba ne haw. Mami, e de ne haw. Aden. E na wo gie. Wo du de na wo so de na wo gie. Aden, wa ye oden. Hwan na aye bedai? Eni ebomi en. Hwan na aye bedai? Ana wo me. Me tan no. Me penasem. Mami, e na etoro bia me dwene ho a wan hwe ya me de ma no beka de enye. Kan ye obeka kire me. Wo ye bi obeti ti mi na de ma no aka. Asema ye nka. Kasi wanu ho se me wo me na me wo kan sa no na wo utirim. En na wo utirim ti ma ho de wo utirim dada ti wo de bia wa. Mami, wo na badwina mami. Bia wanu na ka kire me. Wo na badwina mami. Na me ho nto me. Ka kire me. Ese wanu ho. Ese wo da me ye funu mo bo so me nko no. E ma me wo. E de na de aye me. Mami de me kan se de esi no. Me bi hu si bi. Eni ebesi. Ade bi besi bi o no wa hu ni. Eni obebo me. Ebesi esi. Ebesi ato aso. Wati se wo se wo nya na chiri dia eni ebesi saa se esi eni. Woni ma me ka kire wo. Se nye akuya no yo oba se bi atete ni wie. Obu ade. E ko be de. Ko so ni usie ni kun ya. Ka be ka so mu. Obetimi ni mi yako. Obetimi ni mi yako. Woni me be ko ni ya abodom nkoko. Ontimi ni nko saa ni se no ontimi ni wonko. Me de wo ontimi ni me nko da. Wati o ya mana broso. Ma babiri we ye me gina so gina ho no. Ontimi nko ene me nko. Obetimi gina manim. Me ena maka akuya no ontimi tete me ni no ntamo. Ene obo. Ene matimu dada. Matimu se ten. Aden. Woni ma me ka kire wo. Wo din munyo so. Utima se nyina sabi enye. Me wodi me ye wudi ni ka kire me. Kan yo be ka kire me. Akuya fun we hunti no. Ye obodon ba fun we hunti. Kan yo be ka kire me. Ese wodi ma bodam kora. Wodi ka kire me. Ka so abodam. Mama me nka so me nka nhyema me nka so abodam. Ne opa so ka kire me nye ebi ni o. De wo utiri mu apese o ka kire me no. Minim ne wo utiri mu tika. Ahwe fifre te wo wani abere wo ho sa wo ba ma me wo betu me pono. Aden. Do ye ne nyejai. De hwan na de o ye. E fata me pa. E fata me papa me ye pa. Se wo so wo nya na chiri dia, me so me nya da. What way? Me so me nya da. What? Me chiro se me na me wo. Hwe de wo kire. Minia. Na ale. Ma ko fi akọ hwehwe ma tintin sa mi hu wa betena ha yi sa de. Dey asem na si. Koma. Anyama ntwa ye o. Ale dey asem na si. Ale. Dey asem se. Nkoma me ne akuya te ho anije a ye bọ mpa ese na nanom. Emrebe so na ya ware ne ya tena ne ye ho atoye no. Kwensi ni hwede ababisi. Dey asem na si. Me mame ene akuya mame ya bodom se omo ni nhia kura. So mo peso mbehu se me ne akuya kura. Nante. Ade. Na no so ba ne se so mo de nko mo kapa o. Na wo ken. Ekumu a hwan na nni mi se mame ya bodom ene me mame namfo. Amu do mo sini ya kura. Mo sini ya. Ti de na si. E ma se mo be ya tamfo. Ni na ne se yemi no yedo ye ho a e pese ye ware. Na mo wale so la nkamfo so bia anim. Na de. E so mo nya busua damfo keke no mo ye. Ta wale ne de nka bibia ni wasi kwan. Kuma na atima dwunwa me dia besi adwuma dwena ho saa mentimi na. De bia sambufro, de bia ntokwa. Oh. Ajunju bebrebe nso de wan hwe ne ya. O be wo fra sate so na afi de ate wani so.
woyɛ bɛrima gyina sɛ bɛrima asɛm si a ɔsɛ ɔde nansi fam sɛ bɛrima na hunu kwan a wode bɛfa so a ɛbɛyɛ yie nkɔma to da bi a wɔkasa deɛ ɛna me na ɔbaeɛ me nan ɛsensɛn wiem me nan ɛsensɛn wiem ɛyɛ bɛ na mebu ɛbɔ na wobu me sɛ nti wobaeɛ sɛ menyɛ bɛrima ana ɛnyɛ sɛ wonyɛ bɛrima sɛdeɛ mesi ne wote no sɛ worɛ ho a na mesɛ werɛ aho w'ani gye a na m'ani agye na mehwehwɛ wo baabi a mehu yɛ ɔbɛtena ha din mehu kora meyɛ mo hyɛ me sɛ meka kyerɛ wo no ɛyɛ wo dɔ na modɔ mo ho sɛ meka kyerɛ fa no nsi fam na adɔ maame nkasa anyɛ yɛ kora memɛbɛ mu mene na kasa afei na woka sɛ benyansasɛm wo ne me maame so nkasa sɛ sɛ me ɔbaa ne me dɔ no ɛno na mpɛ sɛ mehia firi wo ɛma wabɛ mu mu wɔnyɛ kasa tente ma wabɛ mu mu sɛdeɛ tie bia ɛbɛyɛ yi sɛdeɛ tie bia ɔdoma nkoma na ahyehyɛ nko adeɛ a ɛbɛbɛ mu wogyidi me na meka kyerɛ wo ebi wɔ hɔ a asɛm bi wɔ si a hei nkɔ wi aseɛ no na akɔyɛ bɔkɔɔ nti ka wakoma to yɛ ma ndwendwene bebree ha wo ho bebree saa ɛbɛyɛ yi yɛnkɔ na wabɛtena ha di awerɛhɔ sɛ deɛ wɔ sɛ sa na m'ani nka wo daabi ɛkɔ fie a mehu maame koraa na meboafu ka wakoma to yɛ biribiara bɛyɛ yi wodɛ ka wakoma to yɛ saa bere kua sɛdeɛ madwendwene saa na ɔno nso ɔdwendwene o aduane koraa de mu na wonni ɔno nso ni sɛ modɔ mo ho ɔdɔ no aboro so nti yɛnkɔ na nka bi a yɛnkɔhwehwɛ no na ɛne yɛnkɔ yɛnkɔhwehwɛ n'anim kakra yɛnkɔ na ha deɛ wote ha deɛ mfa so bi ama so ne yɛnkɔ Afia. Mo apia. Ate. Meje oso eburu. Ah, ubaje me so ampara. Rami ni dia. Me ni hu. Ade otire mu den ya. Una afia me ben na ati me tie wonta. Na ni su mu gwa. Papa ni tum meboa. Inni abadaye. De mo wuti we. E ban to ye funu mu aboto me nkono. Ama awan kan an wetumi anchem an shopuru mu anchumu an mobirama awo kan wo ya nya chem amwanye ama nan tofom anu akata wasu nti ama wanya abadaye nti wetumi ate wonta bra ni wete tumi ahwehwe akoda yitim ja ayo boni ben inni abadaye ntira oni pa bonfo me kan kire se wan hwe ya ahita chemu a metimi ya bodo metimi ya yi na didi agu ho no okoda be ya onwanwa ate ebe ya onwanwa odi usi akoshia no biewa ta hwehwe ni sum bio na de mu woni obi a o so de wo chisafo nti sibiri no ko baabi sibiri no na ko baabi oni pa bofo te sew ko abo bapuo da kan ye obi bata kire nku Kroma sɛ yɛ awo kyɛ sɛ akua homia na ɔtete ne ho kyerɛ me ohumia ɔtwi fa me so nkroma nka biribi ntia no wa wonim sɛ me dɔ no nti ɔyɛ saa na me ho mete ɔno aso onim sɛ me dɔ no oh Yo ka bibi anhwe. Nkuba bone be na maye. Asita ba kwa me na woti. O ma na nte. De say twa me nsu kwa se na ma me humi a. O humi a no wo tene ne nka wo so. Adam ya kwa na. Me so be pe ba so ndie. Me medi be ma ba kwa chi. E ma se bi ni hu ma na bi hu na ma wi ase. Ya bi. hey ene je akua pa na ebu me bese obebu bɛ sɛ baabi adu no maame nka sɛm so yɛwɔ bɛrima ɛne yɛwɔ bɛrima ɛwɔ mu sɛ ɛnyɛ ɔno nko a na ɛyɛ bɛrima sɛdeɛ ɛwɔ ka no nanso yɛka bɛrima paa bɛrima na ɛte hɔ no ɛyɛ sɛ wohu sɛ ɛse ne tɛtɛma kwan no ɔmokɔ ne maame keka no deɛ fa to baabi na hwɛ bɛ a wodɔ no no ɛne ne hia wata aseɛ adeɛ bia ɛɛdɔ bia ɔno ɛbata ho ɛma wɔ bɛ mu na wo so fa wodɔ ma no sɛdeɛ wohu ɔno naa wate Yankoma. Na me ne wo twemfrɛ mponi. Na ɔwale no ɔde kɔkɔrɔ fie a. Ani je be da me kwa kɔnya ofie hɔ no. momo wale a ne maame fie na mokɔtena Dabi
That's all baba ho. Obeba ho. Ani de akuya ne de mema na ha wo. Hey. Ifi wa bi mu. Na ma bonti o hia me kura wo pa ba so na de ba fi. Obeba ho. Ana so hu na amene so wani. Ni ka ho. Rena. So wonye du mfie bisa no. Mo fie no ko mo ni mo no mo Rena. Eno na o nso ma me. O ma me ne me ma. O mo nyina mfie ye pe. Ti Rena ana mo. Hey, mami. Wadu. Teta wadi. Wakura ni hwa. Na nkura. Ye nya ho ni egbo mpu wa mebu a. Nka men kira che nchi fi ya ha bi o. Ha? Nka men kira. Mama ya bodome. Nkoma so de nkra bi break ya na o se me meja no. Nti na no mba. Ani ya chisu anako. Na wo nkono ma. Na nchan me wa ha che ya me bra ma chan che ya che nkono ma bakura mu. Ehwa ni pa na ako. Bati ya che wa ba ha pa na ako. Ana de ho na ka wi gwan. Ya wa ba ti ha. Wait, me so facha me ntina maba no. Why? Facha me. Why? Wadu ba shi ko fi. Chane shi ko fi. Ada nyamputra. Aha. Mbeta wa tuna ni achi odumo cho. Wa tuna ni achi ne tiwa kin wa pano no. Atena pansa wono. Ana me so mempene kwa. Wini kura ache wa mpene. Ocheche ya no wadudu fi ha. Ah? Na so pa wona dia me so pa me. Pesa me yon kwene nenam. Ani tina ba ha chewa. Nda sa nya nti kwa me nenam. Ani a wo cheche kwara. Me do me no me che bukura. Ayi odumo ntina a cheche wo ba. O da mi na bo kwa dia me no be kwa. Ani ako. Kwa. Me anya sa. Kwa. Uchiri chonu apampa cho. Bukura me no me che wa ba na wo be chira me. Ate ntina wo ayi nkono man cho ba. Enyim cha wonti no ba. O na chene de ne bai. So o me pareto. Na mi no man ka me do me puma ni gyanki no. Na mi do me no me cha wa ba ya no wa ba hwehwe ya. Yeah, in fi no wate. Umwano. Papa wa chao. Ya bodom. Hey. Ya bodom se me di agora. Obete meto. Hey. Na sese kura se ya bodom yi. Empeni ampa senti wokote metoa. Oh. Na ya bodom no nkasa no ne wi afi ne ho. Ese wo kantam. Ya bodom ne wi afi won kai. So wakantam. Ese no wokote metoa. Entam ya wakan. Se ne entam ne benyan. Hey, ewi ase. Yese nyonko. Mpanimfo kaaye. Nyonko na amabo koto enye 3. Ene de ya bodom obi a meniwa koka sumasem. A menu mi enu nyina sumasem yi ede yanim. Ene de wo so kote meto wo. Oh. Awe kura de ensa se me mane ha me. Aye wakantam to kote meto a entam ni benyam. Ono no nimu nti. Ewi ase ye hu o. Susu ma awere nhu. Esa sisi se wo ye dekora wo so uku kula fi wiase ya ba kan ya na ba kan. Wo nti me de me no de bia nka kiro ti o ma me asem. Na wo nti ma me ye unsuro no. Be ma wo ko wale no wasi wi nti unsuro no unji ni section akwa. Wo di aduani si uku wa obetin de wudu abegu. Ama be de aso se wo aku. Be ma no. So waka de ma me ye de se. Eje wo kra me nti ase. Ma me we wudi wo ni mu no. Wudi wo ni me hu na hu na ni mani nye ba shem. Na ni mani bibia to so why say o ba ye say we wudi bi no oba. Akuya. Edi asem. What do di asem? Akuya asem ba nya botre. Akuya je wo se hu ni se wakoma ekura wo no. Mimi ho ne wo. Ena me so makoma wo. Wadu si de o ma me beka. Wadu bone be na maye. Bone ben ena me maye.
Odo ba kwa me do. O ma me mpene so. Me ma me mpene so. De me bia nya obi afe. Ise pa de adam pese mo kume to twena na. Ah? Adai. Akoma mrafo. Odo obi ntimi na obi ma. Ewa wakoma na odedo. Ekuya menti di amanfo meka. Nsu a yebe no mo ye hwe ho. Ekuya menti di obi beka. Wadu pefe se wakoma mu no e me na odo me. E na me so me do. Wadu se me ni o mi no. Misiro. Mabre, why? Mabre. Adai. Mabre. Kofie kofie. Ekuya wo pam me. Na wo kofie. E se de me nya odai. Me nya ode be. Kofie. Usujade wo ye no me pesa. Wo ne be kasa. Ne be kasa. Wo. Na nya me a. Ka se nka obegina han. Nke ni hu ni sei. Hye. Asa se de odi ayo ne de ama me de ahye no no. Enye hu agufori ni buofu hi. Ekuya. Tie me. Me mpame Abraham ba wonche. Misiro. Die sie bia no. Me ni o mienu ni betimi amaye do no agina. Enti obi bia asem wate. Misiro. Unim se me do so ye bi se ya ko amintimi na. Hey. Pacho. Untimi na. Ada untimi na me gutawani ana. Me gitawani. Kasa tente na nya hwe me se kofie. Ko. Ekuya wo pam me. Free ha kwa adai. Ada wonte de me kana na me se kofie. Achira ko to ni ma re ba ya. Mate. Kwai, adai. Adai. Se uti o kuti si. Why are you papa? Oye pa, oye. Bonomba, the dead he'll become massive. Na be unti be ya wa be kan ya wonte. Ya wonte. So almost why day. Ekuya. That day. Adiasem. What day? Misiro. Me be ka me ku di ko wai. Adiasem. De me kan se. Ekuya. Misiro. De waka no. Mate na mum. Me hu me nipam. Se de ohu me na watwi afam so. Na o tete ma no. Esa ne ha me. De waka no o se wo so ntini maintenance sisi a. Ni bibia meka na mum. Se gina tu na woto no da na twe hu me no. Misiro na me hu me e wo nipam abonti mu na wotwi fam so. Ne so mu kra na o esa na etete me. Misiro. Wadu, you say me menye day. E dey na me menye. Woni mi say me do pa na so ma me suban ti. O ma be hu me ha po. O me adidi atem basa je say ma me ma mani kwampo nje. Nti si a opese menye day. Ti de me ya na say meti me ho afiri wo na me so menye masumdue. Si wa hu. Matiase. Ti a wo ti wo afiri ho. Mesi Matiase. Mfosi enya bibia ma me. Emre na beche. Se ko ba se na nanom ese me ne wontina nipa bia ntimi ensia no kwan. Na de me ka ne se de sie bia no da na twene ho. Se se de omo tweme afiri bodu ho. Omo pese me ne bodu betene nti eye na twene ho. Na ho ankasa wo na wakoma ikura wo nkasa. Wo twene ho ade bese no ma me moaye. Na emu enhume nipam se de one bono banam na me bodi kwa me so mukra no atwe fam so ese nyebu ese kuma me nim begu ase uti ase me nim gu ase so bi be kan e kuma bia nim se me ne omi no etu na mo na ko ba ne se ya nim gu ase na beba wan hwa na makoye de enye serew Me ka madwen ho awi o. Me ka madwen ho se me ndi wachi biem. So do waka o de mesa adwen ho. Ye besi bia me mo aso ate. Akuya de waka mate why Mate. na wanya bibia didi Me didi. Global. Yanko. Kuma sabi untimi ntete misawo ye do na me do otiase na watete mi amasisi amabom kura yebu de na wa bibi nka de poti bia wo dai na ma na yani hwiu
wo hwɛ sɛ memɛtumi ani na me ho ano me nyɛ no hwee efi sɛ me hwɛ sɛ wo sɛ na ne nante mu ne nkɔmmɔdi ne bibi ate na ɛkɔ saa na me boro me nti ase so me nti ase ɛnyɛ dɔ no paa deɛ a me deɛ nka mentimi nyi ne ho asɛm mfiri me tiri menyi so ɔyɛ ɔba a ne ho ani ka yie paa ɔba ɔne kura akua ɔkua bra akua Not in a one power who here want to be anti black, but Nancy. On Nancy. Now let Nancy. Oh, Nancy. Okay. Hi. Okay. Nande. Huh? One power go home, you know. And so we say boom once a crack, shameless from court. Upon some tia or doffin so tia no jump. The dinner. Uncle Mapacha say I said home. So. Oh, yeah, sure. No problem. Me so entry abam so. Okay. Yes, ma. Oh. Uncle May baby. As a time and anything, me JB will move. Then my man pencil. So, it is a bay idea soon, Jibby Banner. I was a trimmer. And you must soon be known so fine a quaint. Aha, and in here, and let be in here. Okay. We not dear, it is a 7 old of them. Oh, so the baby would know Yabafra. Oh. I just want to tell Darcy. Although the baby anywhere at it or don't temper. So, say, but Bokura, I just a woman. Oh, say the me woman way. What is it? Woman, what it? Huh? Oh, men and me, what can't one fence, sir? Who is a woman, you know, or baby anywhere or no, or don't. What do I in a coma? What do I in a Nicosia? What do I in the BBA? Sacopan is so Jenny Musa, if it's an mamma to do Jenny Musa. But Jenny's woman. So, we were anybody. Obisa. Okay. What is over anybody? I saw no Miss Anadona. I don't want to come in say no. Then so the enemy in tea. And then I am my Timmy soon. And Yamia. A man into one is my casa myself. You would yes, a chain way to try a kind Mujan in a few. Then soon could we ask him, or don't it meet enough? And it's almost so doing you. Who come open, or don't open me. I feel at the TV will be on fire with you. Into one else will now turn out on once. Not over country will be an tea. And you want me no more certain. What is? I might be behind to when it's what? Huh? Nkoma, or the work and the Samati. Nigerian. You see, Diana. Mamma Swati. Indeed, and you know, only that bay, we did. As if I could now be in a show. And you know, only that bay. I'm paying for so can say, young canning, canning. Into the same again. And to it, I know what I told you, I saw Jim what it is. You know, cow baby. Oh, I shall my over me few crab you. Oh, okay. You. Oh, they die, mammy, why? Meaning the mayor, why? Menica says, some who's all done. Oh, also done. And so knows I before their bar, and I saw how be bad in Mana, you did a walker. Oh, would you pass over Chassis? Oh, so sorry. So now you watch us after the mammy, why? Seriously, mammy. What I say? You could not. My name could go. Okay, until you know why. Alpha. What's the gas on the nose? Oh, say. Your mammy and the hand on what them who is so dull. When I found so, the dear meal, Jabby, Union, Yavinesha, Yamono. Sir, Yamono, said your Tennessee home. I'm many a money across with you. Oh, say, the dear my but only no, I hear what you mean, and you know. As I didn't come in here, go crowded that. Go on, me a goom. So, come on, me a goom. Would you? I bet you, my man, how said Yanina can say was awful, you know. When you say, dear, or dear, you think an animal book crowd. She said, sure. I said, I'm okay.